yo me nua bebe do do na afre no asuo kwa me na so nya suo keke di break akra ka ho ani ntimi money de we nyame anim ne ani de o de made ese no ampa efata nana me mo ade toche ade nto bre papa me so me ka se na ene Akwasidea yi asante de me ni se yenya bibi me amusa se te sei na wanka sa wo hye anya bia wo sua bibi foforo bi di aka de wo no ho nne nso edin kai no mama tiefo ne ahwefo nso ahu se ampa se ne o ka se sasanti dom nipa dom kra ma ye wo dom dada se nipa no bia ma ye wo dom dada eye na Akwasidea yi obi wo kra na wotie o ohwe wonte Akwasidea ne kra ase na ye ne nananom tena ase egu nsa to nsa didi se de ye mom didie na omo so ejina ye chima bibie ye bie kototen no enu nti na ye didi wi a na kotokoye ne se ye nyina emebodom na afei awoho a osufri achichiri pinche ebencheye onso mra omusu behunu de ekoso ebi nti amamre ne amade de asante de uye firi mu a enyeye epiafo papa na enemafo a ebe wo de wunim kakra me nso me gusu me nsua ase enemafo ye twi ye ni dodo asambe na aka kire wo mo fa ya amamre ne amane ho de ametimi aka kire no menu aba mpanyin se ma refri krom hia bene a adwaba ase na woyira ana de owo nso so amwani anye ho a obi mfa bi nka ho enkire wo ene wo hwe na amafo a yesi ho ma omo antie nti na onwam atukuro yesi so antie ene onwam atikopo so omo ya sobratie enu ti ne atu ye ne aye hunu de oman no esi ekono enso asante de yegusu se Otumfour Adom ye be kira amane amanchirima no anya bi abo nkotodwem na mom nye ontima no biafo